kachira yen woni Kristo no ana media me bomosu e wonsuo na de odi mechiri bande oso chen me simple say me sanene mpaboa ono de o de ho kronkron ani oja na be bomosu na ne husuo apawa ekura ne nsem na obeba abeboaboa ayu pa no agu abata so Yesu ye odi ya so na she na ye unuse Jesus odi every say ya so na she na ye unuse Jesus odi ya so na mesemo se monyina mo kra ho se na die na mbedie ana mo nipadua ho se die na mbefra o kra se aduane na nipadua so sentoma mo hwe anene se wonua ana wontwa ne wondi kurabia nanso onyankopɔn hwe won monsom bu bebre enkyɛ no meya na ya so na she na ye unuse Jesus every say ya so na she na ye unuse Jesus ya so and your name sano wamra mebe Yesu Kristo and your name sano wawi ni asama and to me Christo hallelujah and your wawi ni asama na wo frɛ no sɛ ɔmɛkenka odifo Yesia ngoma no hallelujah wawi ni asama and to me Christo hallelujah and mo nyam sano and yo nyam sano wamra mebe Yesu erade honhom wo me so efiri se wasra me se mbeka sempa me kyerɛ hiafo wasoma me se mmeka kwagye se menkyerɛm no mum na mmɛsa nifrafo yade na memre wona a wɔhwɛ wɔn so no fa ahodie na mempai mu nka sɛ ebradu sɛ erade obɛgye ne nkrɔfo nkwa wawi ni asama and to me Christo Trosem a muti ya be mu nne sɛdeɛ muti akenkan no Twerɛsɛm na ba mu Isaiah no nko na obema atwerɛ no aba mu minim sɛ mu die bɛbɛ bu mi sɛ ɔyasafo sa ho yareɛ bia nsum bɛka kyerɛ me sɛ no ma yɛtem sɛ woyɛ no Capernaum no yɛ na wɔgye krom ha bi mi yɛhwɛ bɛsi mo sɛ odifo bia ne anim onyam wɔ no ani krom nsɛm a Yesu kan yɛ yi da na di sɛ ɔno ne Mesaia no nanso Yudafoɔ no anyina antom sɛ ɔno ne Mesaia no anka wɔsum na twene amara bi mu nanso wɔfa nipadɔm no ntɛm na ɔkɔɔ ne baabi wawi ni asama
and to me a crying soul. Oh, hallelujah. And you, oh, we need some and to me a crying soul. Oh, hallelujah. Abadinina iwaya. Kyerɛkyerɛfoɔ mesrɛ wo me bɛyi mmɔbɔ mesrɛ wo boa me wɔyɛ me ba korɔ mesrɛ wo atuafoɔ no sɛ kɔnsa ne yadeɛ nanso wantumi Oh, ɛne nipa mu ngidie me ne mo ntena se ya nkosi da bɛnna fa aba no bra wɔwɔ asɔfie hɔ no yesu hunu ɔbaa kunafoɔ bi a wɔde dinare mmienu bɛbɔ afɔdeɛ Womfa bi nka ho. mese mo sɛ saa kunafoɔ hiani yi afɔre yɛ so mbo kyɛ na obiara deɛ ɛfiri sɛ wɔn deɛ wɔanya no aboro soɔ na ɔde aba na kunafoɔ yi deɛ ne hia mu nyinaa no deɛ ɔwɔ nyinaa na ɔde aba ka kyerɛ yɛn deɛ ntumi na wowɔ a woka nsɛm wei wan na ɛma wo saa tumi yi afei ma mebusa wo nsɛm bi ka kyerɛ me yohane tumi a ɔde bɔɔ asuo no na firi nyankopɔn anaasɛ firi nnipa yɛnkasa yi sɛ yɛka sɛ ɛfiri nyankopɔn a ɛbɛka saa dɛn na monnye yohane nni
yakase ofiri nipa nipa don besi abo so onyina ni se Yohane ye odifo ye nimpi free bae ene e benso menkyerɛ mo de menya metumi de yɛ nom enye wone Messiah no ji wo ho na ji yen unsuro nyame ye mwanafo bo ti se wo na so onye mfumsuo bi yo tinyum na si peja ne sanon ka se enyo nyamoka onyamie baba Yesu kai me se oba wa hini mu a me shabo na be kame ho paradise menchen obi peja ne sanon ka se enyo